Ayawa so east wo no hyebedwani na wotwe atwa mu no ena wodane to ne benkum so amanfo bi akasa afa ho se wonhwe na wonhye na nemu na eho ensem no panyi bi nso atotutuo ede abomu ayede mu nkyiremu esomwo ansamtwofo ntotie bi ba bekoso ewo magane mu wari edum jadwumako no ana afato won ho so a woba bedi se adwumayi ne ho hyehye no etesei ene odunjafo kro na wo maka asem bi 235 fire engines operate across the country. And no engine beya awie ye de honsam oba. Ye bebo shidi ye de akyerem wo Upper Dentra East Kroponi mu aban krajepen ya wo no so ho no wo su naniwa ensem ben e na wo kyese ha no e wo mpasua no so ho. Na krata bia piedwa. Na krata no anya asem keto ma e chen pamphlet. Ni nyina no frabo so ka spare parts dealers association one month chain. Na one more bomb man ye bi ensem a one more canon anu odi. Ana krata bi nso abase won watua 1.4 billion energy debt na sa krata ye ba ye no na ewura mi Adam se kiniyefo nsusu nunu wo mo ho na wo mo nsere na wei enye japade na chinyama nyokuo no wono betena eye adwaso ewo amemmo kwan so no afe pepepe nie ensem ahodo ya ekoso na namso nkitawde bofotene ede ma Dr. Mahmoud Bawumia ne campaign team no Yewura Miracles wono so ede nsem bia todwa ya ne nyina mu ensem no obetie obi man so nsem ye kanadi onim ye fere wono mo abekwa monone ewo so de de baba so mo we ne nsem ahodo pi no wane ya bɔ ne beda yesi ne koso asomfo basa ya tena se na ye baba kenkan hye nso ensa abontate abetimi atwa so a na wadama base end point homeopathic clinic ni ye wakan ye ho afei waduane ba ye da eye onga spices eno ana wo so de gumu wo ba no nsuo amana kyene wo se ase ne nsuo no waye wo de efi ne keka wa bi animu ye kasa natural mineral water eno na wo hia word na engagement outdooring time herba mr se enkancho se o malaria no ebeto ase kra ya ansan so emabiem we no nyimako awodo a won madoma so ya sene a asomfo basa ena wiei amam yenu ya bema bako edantamu yade kaseboyi eba besom AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten ene medin mene pivot no triple A man Ejapia APAM DADAA ena afi OHENEYERE maame akua YEBOAA esia mabronya abrewatia afi ensem no ye ntutu ne sere na basamfa ma na sabi wa nkwa nkoso ne fro ankoka ya hyase e de afri suhum enkrate mponyi su ufiri kumase na wo bankran mankron eho na nkwanhia kase bi kokosi ye nam so ma nipa baako eho a wanka agye mpo timkaja otinana no wonse do emu adua sansonso wo mo aprapra tropa na we na eyesa zontom boss ni bia registration number near 702221 yes efani paduanan ena na abom mabe ba besene free kumase bankran enti suhum mankron ho a ena enkwanhia ne si na san kwanhia nso no ka eka ho no ye man diesel de wono no senye anwea no obefa bi ho ya abo ana wo mutimi de kofa nnua ne bia na wone ka nyina nso na janka wo mo saso bro ni beka sanka para emotion nje de sanka nkwanhia besie enso obi nim ne esi na nkwanhia kwa akosi ama nipa ba kwati na nanam wonse do odum je adwuma ku ana no ka so agye wo mo kodum no a ewie wo mo de wo mo chakura kobobo obo bi tiri ho a asem baayi wo mo a ene kokogina asem no mu a wodom ema wotimi yi aprafo no mpo a baako ene ti na nanam wonse do eno mu na assistant divisional officer ADO2 Bernard Boama echase no kwasemuni wo mo tiye no entam so wo mo na se ye ha na wo mo koe na werehosam ne se na emema makomako adonu baako ema adunsia na wo mo prepare pa wo mo de wo mo akwakogu suhum abaya asabia dokotafo gina wonso wo je ayarehwe na mu baako de ati nananam wonse do wo mo de na akwakoto asukotwa adakam amu kurabia ho se woni a ne de hia saafo no mehwehwe na wo mo mfa wo mo munko na su ni nyina no de nam so nkwanhia ni siye no posi sadom nso guso a wo mo ye mu hwehwe mu de besi akire bia SOMPA kase aha na ebebie so yasumdwe hu nsem se be ye nipa da sane bia entoto na se no fa nanim entwetwe fom nti no
ɛna amamra no ama police adwumakuo no tumi sɛ wɔn fɛnsi wɔ metiri so na wɔn hwɛ ehu sɛ Ghana ni biada yasomdwe ɛho nsɛm no ebetimi esi kwantempɔn mu na no akyi no japade ɛho nsɛm ne ho bambɔn so no wagye asan esi wɔn srɛ so ɛnam sayɔ so sɛ bɛyɛ asan ne amane nyinaa betimi akɔso nti no na nsɛn yada wohwɛ a sɛ ne langasfoɔ esi ma wɔn homene so wɔn kran ha sɛ nom ne titru kaso ɛne ne mpɔtɛm no na yɛnim sɛ ano abrase na so dabi ebi asaman homene so dendende ya na wɔtwe awieyɛ polisifoɔ enkratoɔ ya wɔde maayɛ ɛma SOMPA kaseɛfoɔ yɛn nsa ka bia yɛbɔ akyerɛ di ama mo no ɛkyerɛ sɛ na wɔtwe awieyɛ bɛ sɛ ɛdɔmienu anase dumienu mpo 1250 dumienu aboapa ho sɛ sima bɛ sɛ aduonum no ɛna wɔnom enya ne nkra tetefon so sɛ polisifoɔ entuam nika ama wɔn nan ama wɔn to ama ntɛm a ade ebesi ɛwɔ trasako no enya ade a Ghana yɛbɛte asɛmdɛ ɛnam saa yɛ so ma wɔn ho yɛ hare no oduru hɔ no ɛna wɔkyerɛ sɛ mrante kwa ya wɔn metisi wɔn metiri so akentena wɔnfoɔ bɛsɛ aduonum 50 men ɛna kyɛ sɛ wɔn asane atuo ɛde agu adwumayɛfoɔ bi so wɔn bɔne a wɔyɛ nyinaa ne sɛ dan yɛ ɛwɔ hɔ a wɔnom so sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi ayɛ adwuma ama wɔn nsa aka wɔn no ɛna wɔbi de sɛ adwuma no ahyɛ wɔn nsa ɛna langardfoɔ bɛsɛ aduonum yi wɔnom akɔto ahyɛ wɔn so na polisifoɔ duru hɔ saa no ɛna wɔnom se daabi wowɔ ahoɔden a wonni ahoɔden nsene wɔasɛe wɔn mpa so ɛno nti wɔn so sane tuo no bi ɛde yɛ sɛ wɔnom ɛpam wɔn n'ɛno ɛna wɔn nsa kɔka emu nsia eni bɛnsia yɛ wɔn nsa ɛso wɔn pɛɛkyi no nneɛma ahodoɔ bi a wɔhwehwɛ wɔn ho ne baabi a na wɔdi saa asɛmɔnedeɛ no wɔn nsa kaeɛ no ebi ɛyɛ AK-47 yɛ akyɛ sɛ tuo yi bi a ɛmoba bɛsɛ enum ɛna ɛhyɛ mu ɛno akyi ne nso na tu foforɔ yɛ no so no bɛsɛ etu aboba enum ɛna no so hyɛ mu no ɛno ka ho bi anaasɛ ɛno akyi ne nso no yɛ ka ne sɛ regard MC Raffle ne bi ɛno so to makomako bɛsɛ edumiensa ɛno so yɛ ade a wɔnom ɛnsa kaeɛ na ɛno akyi no ɔkyerɛ sɛ fidie tetafoɔ motorbikes yi nso no makomako ɛnan ɛna wɔgye ɛde free wɔn nsɛm ɛno aka ho bi ama yɛ kasɛe wakyerɛ sɛ nipa nsia wɔsɛe yɛ a wɔsiesie wɔn ho de wɔn akɔgum ɛwɔ Accra Regional Police Headquarters wɔ yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔsiesie wɔn ho na wɔtumi de wɔn akɔwura mu ɛwɔ ɛyɛ asɛmdibea sɛ bɛyɛ hwehwɛmu no so no bibia bɛkɔ yie na wɔn pere wɔn ho ɛwɔ basahai kwan so ɛma bibia nso ntechment no wɔkyerɛ sɛ nipa a wɔnom adwane yɛ no enipa nsia ɛboa wɔnom ɛwɔ nhwɛmu kwan so na wɔtumi ama wɔn nsa aka wɔn sɛ bɛyɛ a baabi bia da wɔnom akɔ akɔtɛ no wɔn nsa bɛka wɔn na de kodie nti ɛnam soɔ na wɔbi yɛ n'adwuma mpo ne sɛ wɔnte wɔn ho ase ɛno nti ɛna kɔɔto wɔ hɔ kɔbɔ amaneɛ wɔ apolisifoɔ hɔ na wɔn fɛ nua mu wɔ kɔɔto na wɔn ankasa wɔde mmara bɛhyɛ wɔn nsɛm ɛtwituo ɛwɔ obi so wɔ abira mmara ma ho kwan saa ɛtuatua amanfoɔ yɛ wɔte mpɔtam wɔ ɛwɔ transako nso so aso saa no wɔn mmara mɛkyerɛ na baabi a asotwe ne sɛ fata sɛ ne amamra na si aka no wɔkyerɛ sɛ wɔtumi ɛde abɔ no wei ɛne nsɛm kakra yɛ ɛno akyi yɛ memenda na esi wɔ transako a polisifoɔ ada roma ama yɛn nsa kan bi yɛn so ada ne akyire ɛde ama mo I was saying, concern from what power Swabajoko, ya Wamoba Bidiabua, our national team bar monitoring team, emu, my Ghana, emu, where your so for your washer and sassan in your ma. What Makumadia to me, so Yura, Emmanuel, Amako Fibua, and a power ya and ne, one and some trough for Edu and Como. Now what your manners and now sure quabble to Noa. I am Makumaqua had no idea watching 288 Forest Reserve on Kuano. Nam soon to no Sakabana see a Johnny Nata, Saya de my forestry commission. Ama womani ade akira no pawia ne numra yade se won mabasa no wom sa ne nyina da betumi agene ne sa ne nti anama ban no apa obaso abadwekuo ye wom so bebon pempe e wo magana ye kwa beto awodo ne nyina mu na won mahwe se ye timba no a ena ye nya e wo magana no eso mfaso e betumi adoso na ebrasem trofo hyemude no ekoso e wo magana mu no yewura Emmanuel ama kofibu a okasai ebra man boni a woto yankra e wo nkramantamu na na opochecheku na obutu obi. We have 288 forest reserves. It might be difficult for the Forestry Commission at all times to know what's happening, but some of these require a lot of intelligence, and so that's what this team is very important. So we believe that these additional eyes will help in our fight to ensure sustainable environment. So basically, illegal logging, people basically cut into without going through the right processes. Trees that are not supposed to be cut are being cut because people are just thinking about just making money through all these illegal activities, illegal chainsaw operation. So the CEO talked about, in some instances, attack on forestry officers and all of that. We need to really clamp down and make sure that we prosecute and take the right actions to protect our forests.
abusua wai aye so for ya wo hwe wo magana yansa sene ne mo odoma nkomade adom yeso yewra Emmanuel ama kofibua eno eya o my Ghana mu ensase na obo ade ebo bra ewo mu na mu mampani nka ho mampani His Excellency John Dramani Mahama sabra me kasei wa bone ketemu kura ya wapie mu UK abrochima mu ne nyina no eye conference kese ya wono mokọ se beye na enhyehyɛ ahodo ode agu apono so no ebetimi ahyehyɛ yie de friend say research no enti we one coordinators no na ekọ na wo makakodi ahia wo UK abrochima mu we ye Accra Research Initiative ho nkomo na wono mokoi na no na Yewra Felix kwa chifosu wono na ye aban kuta ahode bofo wo bo amane no wakyese mampani enantie no wo kọ Davos Swaziland ene eme ahodo akoni nyina ye World Economic Forum enti saa nkomo we wo mu nkodi nwie no wo man no yesika sam ne ntoto ye se de yesi adi sika no emfaso e baso ne nyina ebebo man no papa na entwere ya wo twere enum no wo kyese we wo mo hwe enum se mampani kwe no enya se ebia Davos Forum no nko a na mmom wo bedi kasasi ahodo de ebebo ama wo man yi wo mo a wonsika bon se prekese ebetimi de abem aba ye adwuma mamfaso abaso na timamufo nso a esu ewo nnwuma ho ebenya biayo no wo mo ede ne nyina ebehyehyɛ so bra wokɔ sa nhyiamudie nti wode bo baako ebeku enoma no be sa pem na ene se wokɔ nyina no Ghana Post Sadom no nso gusu a service with integrity na anu ya no wode pickups akese tie roba ekoma wo mo se wonfa nya bambo na afisem no entimi nyina yie na emuna Chief Inspector Thomas Akila okobono afa ho a wono na ne amansan de nkuta ho Post Sadom no wode to so akyese sade wo mo fa posifo no wo fa edikan de abesene ko e fa to so mienu no recruitment asase na wone SOMPA 98.9 bono ahenkro sunwaye elaji be kwa na abro sanum e ho na sa nkomoyi wo bo no Yewra Thomas Akila wo kan sa asemi e de kire bra nyakwa abro no ma ne wo pambo wo mo epempam ho. And now no pain, and they share the second phase of the recruitment exercise. Nanina, yes, a human cartel, Naya, a friend body selection, and now no pain, no. Najumedi, Yachimino, Idibano, Idisu Beba, and we are after 12 o'clock. And say, applicants now, Bama, Yakumina, Momoko, as I look at say, Yakini Pada 389. Applicants are Omabaya Home, the ANC, the problem na bias we me wega yesikano said the area and mom kesi afen so ye mom adidi e friend snacks ensu and a drink said the be omo de be do omakuma no matter no wafa process ni na kama na olibia is omo mu fie so ye be kwan so omo ba omo nye ne sa mai eno eye Post Sadom no de okasa de ma wo mo na one amansan de nkuta ho wo bono mantam Chief Inspector Thomas Akila ene kasa yi afe yeboya tabemu fire ni enchiremu ewo ayawaso is na eno eya dia penyipa ya na wotuemu ewo mmahwebedwem etwimpuntuo ede ewremu ewo na dehia boboa no ewo ne mpesua so eye onimonyamfo Tule Mahama Niza na wotwea etwemu no ena panyi edane toni benkum so na sade panyi esiaka no eduebo aya yebobi eponi munte no amafo bia hyase kasa yenhwe na empanyimfo ya wono so ewo NDC amanyoko ni mo ene empesua no so no wonhwe na wonyi ne nsia na emu sebeye mpuntu ahodo ya wahyase ewo ho ne entimi ekoka ensensemu asem wese so ena enam so Dr. Tia Abdul Kabir Mahama wono so eye walwale mahwebedwane wode na no otomo bi kyerɛsɛm no aka wase de yene ni so no anase de wo awerɛho mu no yene ni awerɛho de wo so no yene no ensu na de wo anigye mu no so no yene no enkwasa na sa awerɛho ba na abusua so eti ni suo edi awerɛho se won sono mu esine ate na wo hwɛ oba kunafo se ne dabre mu ekwakoye nyunyunyu wono nko ne paso a na eni kwan se Ghana fo ye to ye nkabomo ene ya mamre ne ya mane ye bekitemu ewo ye nananom buchi aso no eto nkyɛn ne ma
amanyosem eni tumi edidi yentinimo ede kwahye saa enema no anemu wa kyerɛ sɛ ɛbra so sɛ yɛboa na yɛka yɛn ho bɔ mu na sɛ abusua na yɛka sɛ wɔn dehye afiri wɔn nsɛm yayaya wabra bamɔwo ɛde na pakan abɛfa no kɔnseɛ do no yɛne wɔn nyinaa ɛka bɔ mu ne yesu na yɛkyekye wɔnom ɛwerɛ sɛ bɛyɛ abra ya ɛsɛ fatamu no yɛtimi adwen saa amanyosem ɛne enkonwadie no ɛho yɛnkɔ ne yɛnkɔtie Dr. Tia Abdul ne nsɛm a wɔde to dwa ne bi emra. It's so early, so sudden that why we should be crying and sympathizing with the family. We are talking about who to replace it. That person can recall that. And I think that as people, we should begin to have some humanity in what we do. I think for now, let's give our political effective. Enipa yatini ken Dr. Tia Abdul Kabir Mohammed Mahama no eneyem rahebedwani di ma dehye ya wonum ewo walwale abato empesua so na no di sem no achie no dia majority leader na sepanyipa ya wono etua edom kese na no ewo mrahebedwam yewra Mahama ayarega wono so edna no tomu bi na wonsem nyina no etodwa wabra na yewra naiza na doa no na ekoso ewo no so na tenaye. And so we are waiting for the processes to continue, and now he'll be repatriated, he'll be brought back to come and face justice. Do you see that happening anytime soon? Very soon, because I do not think that when we have gotten to, anything can save him from coming. But you see, if he has nothing to hide, why is he running away? Very prominent people held offices in this country, and when their parties lost power, they stayed here and went through the justice system. Some were exonerated, and those who the law courts had to pay penalty for that. And so if you ask me, he can only run and he can hide. And when he comes, he will be taken through a fair system, a fair justice system. Amamreni amani yento to na se yento ntwe unim dia won said de na obi ni musoso a wobi ekire atia bisa eni agro ni ntini yewra Mahama yarega ya wono dom kese no ba no deni ekire se Ghana fo no binom eni amanyofo binom a wonom ehhehye sansem no de ba bonten pempam ne se yenhye na namu mprempren ya no wasem na ohye kura no wonom krampo na konwa esi wa ya wone no eteso di dwuma no enya ade a wode emra officially anase bia amra kwan so no waba bonten se bia adam pan eno nti womunya ntoboase ebra ne nkrabia ebekire bra esefatam no mbehwe na de esefata no wonom etimi ayewei eye ensem a ya waso east mahwebedwani ya wadane atono na konwa ho nsem ebi ka se wonhwe na wonpe obi entena so no ehon nsem bi echibo ene de amamo no. Australia show my Ghana sika sam so de krata apija na joda ya na krata no aba ya wobo emu amane yi emu nchemu kakra eni watrosa Ghana ban anam na so ya show my sika sam so aboanan ama eneyi kabotene bi ya na wo ma Ghana nyina mahode no na emene womwo no eye 1.470 billion Ghana cedis no aban no atumi atua ade afiri ho no mo a eba baboa ma gidia wodo ya Ghana fo ewo aban no mu no atumi apija na enya no nko a ebema oman no wankase nyina mahode no ayewo no atumi enya nantu papa na gina so na fei ayadwuma anopawia ne enumere sane omanfo no ehwe no na krata na eba ya no na etro se wo hwemu a aban yi betena akonya so ni che bikura ena no general bosunda na toso enso na ya fepepepe ya aban no ede betena akonya so na so eka wo beto ye ewo man no ye energy sector no na nya asem keto ma buburu ja asomodwe na so ni nyina mu no enya afi no de kwakwabo adum ni adan na asabie waba baka se aban dada na betena so ena wo boro sa aka ne gu hontino enya de ana panso yi wo behwe no waye bi ede aboa nam sunti ne wakeka ne nsase ede abom ama efiri December bosunda na toso aduasa ba akode ba nyina no na Ghana ban eboa no ho se sa aka no a eda wo no mo no ye betumi atua ade afiri ho ye kasai sa sika botene no aban no atumi ayi de afiri ho a emu interest odie ye obibie ne ho no mo Ghana ene ye de ho ka ewo ye nyina mahode no bie mu a eno eye nkranhyesem ena afei anamotuo pa ya aban no atuo na krata ne ba ye chie no ana kane soafo
aya no hwe wo magana yesika sem so Dr. Mohammed Amin Adam enso ade abeto dwa ya wo kire se we no enya de foforo afa na abaso na ya ba bepeja aban de nesi agongon abono so ze waye ade ene de kaka ho na wo hwe mo pa no a sa 1.4 billion US dollars no a aban no se watwia ewo ye energy sector ho no mo ne ade no wo se we no kura ampo no aban dada na penso wo ye ho anamotuo ye ho hyehyeye ya na won mo hwe ni mu se won mo betua ensakoba no se nei NDC aban won ma baba tena konya so na won matua we nya PR sem enya fenam kwa kofa tonton sansan no mabo mama mansan tie se de maye nie enti Ghana fo mo nyem so sansan maye de wo se ni nyina mu no aban dada ne ye bi enti se na maba be ye bia boa ni nyina da enya de a eye news ene Independent Power Generators Ghana IPGG for wo mo so de krata aba sade yewura adam ka se enye news yi wo mo de abasobo pa na ema ba no se waye ade we no eye kadebo ka eda ho firi tete na wafanya nsakwan aboabo no hotiti ne bowire mu ama sesei eka no efiri ho a na wo bo abaso eche se aso ehwe esika sem so no ya yewura atoba afo senda no wa afo so pa na wotimi aboa ama sa akai wo mo eyidi efiri ho na we ni nyina ebaya abasobo no wodi be boss the friend say cash water flow mechanism no ya wo mkofa bae no eno na aboa ama kana na nka ebubu akam de ye twitwa wo mo nkane mu a ene wo mo atu akotena fi ufuro mu omunim se ahye aguo ni nyina no ene sa aka nyina nkakrakra etimi efiri ho na efiri ho nso a wo mo nso aye krado aboso pa se wo mbekoso a na afi watimi anu no nyina mahoden ne bi na wo mache amatimamufu anya bi ewom se wo mo de no ensha ban ase de na nso enkutahudi aban no wo mo di ne sa de wo mo kyekere ka ne ba wotimi som eswe wo mo etuatua ma wo ho henhan wo mo no wo mbekoso abo mpa ya ta na chi se ba bi wo fafiri no ehwo nkoso anore se de be ya eka bia ba wo mbetimi atua na wo mo nso benya hoden de anoa ama timamufu anya bi edi wo mo dwuma na ewie no wo mo kyese we ya wo ka Independent Power Generators Ghana no ebi AXA Energy Amandi Energy sada ena Senate Energy ene SOMPA say wate asogli power wo mo nyina ka Independent Power no ho ena afi Car Power Ghana wo mo nyina nso eka ho a wo mo boa ma nema atumi akoye ewe nyina ma hoden no ho we the Independent Power Generation IPG Ghana wo mo nsa na hyase Yetu asem no so na yeremu ewo eye Ghana National Fire Service dum jadwumekuo wonom so efa ye wo my Ghana mu asenom wonom de nsem aba betu dwa se na wotwe etwe mu no se ne asompa kase ebo ne de ro ede kire wo se eye class media report bi ye frɛ no ado eye ade ana ejabrani bi ato ewo kaso new market wo central market wo enam so nti dum ja adwumekuo se de nsem no esi efa wonom na ye wo mo adwuma ne nti no wotuam ne card wani kire mu se be ye obetimi akwa breja na se na wahwe se be ye japade mpimpim a ese wo hono na entra so mani pa bi nso eho enkoka na ya ma mehwere odihye bia wo mem ase nom ewo ena yehu yese apawa bi enenam ho ya kyese class media reporter yenua do eyade ana dum jadwuma ekofo ni bi etu agu ne so ebi de helmet ebobo no ebi butu no ebi so na basa ebi so ne nan ne nanya na no ene beto odwa nipa bebre no ekasa editia ye ema ensentrefo bi ene yewura DO2 Desmond Akaya wono ene ye nkutahode bofotene ede madum jadwumeko no ene amansan etwetwe nkomama na wo ka nsem bi sa se ye na ye nheda entiase na brantia no ne niema ya wo ye ne na enso ani nte no ayese na wo defend kakrama ebinum krampon so ebetoto bi ede mane no ne no ena wakasa ede ensem tudwa ekyerese wonom eba behwe na wonom ayentetiye bi ede ama ensentrefo ya ne titru wonom a eja anasa toyenchen bi a efedum ja adwumeko ne ho no esi na se bia okobo ban anasa okoye wafam de aboa sebe ya bibia betimi akoya na wonom eka ho nsem ede ama mansan ate no wobeye nkyerɛkyerɛ de ama wo mo sebe ya obi enkonkofa nsem bia wo hunu ye anasa bia ensem bia entesa no ema bonten ema ne nkoye ho ema mafon so emesomose abasa no a na enhyeda entweye yentie DO2 Desmond Aka ne nsem a wakan wabra na wo kyerɛ mu ede akyerɛ so mpaka sefo
I believe that once the media is educated or they are informed, well informed, they will be able to also put out the required information. But because that gap exists and most media personalities or journalists are not well informed about our modus operandi, they also kind of report negatively against us. I will see any pa yatene ke wano ena ekasa edema dumja ejumekuo ya no ewo my Ghana masenom ADO2 Desmond Aka. Chief Fire Officer Adema dumja ejumekuo ewo my Ghana mu aye Madam Daniela Mausi into Sapon. Wano ena nsemtwofo akasa echemwe wasedrumra bia Ghana for bo one musubo pa ya na hadwene sabio wo musu ye nipa one matia na one makra ho na so adwuma one mafato mo so no nti o mbende enya basa na enewu hwemu a wo mse fire engines a wodo ye adum judgment wo no ayama akoma kwa hanu aduasa enum 235 fire engines nko a na no eno so ya one mo hwe ne mu kwansa Ghana ban adebas wo ha ene akire baba beka ho a enya emaye ensakoba no se ja sakoba no se wo mo kwakodum ja na bia ehun sensem koye daja na Ghana fortune one mo sere nya basa na eyade a ehadwene wo bapa Daniela Sapon ne nsemu a ode tudwabini. You know, we have 25 fire engines. We have water tankers, we have 22, 2 hydraulic platforms, and then 1 recovery truck. They are functioning, but once in a while you would have challenges with some of them. Because they are old, once in a while they break down and then we repair them. Na and what you know, Anna, and some drop for baby son, say, well, mammy, son, you will sit here. Wabapa Daniela Mausi into Sapua. As and Crawford can say free da. Yamano chief fire officer, no as a man was on the na wobi a oyedum judgment ni na sabi o so sa no e be da no watimi adum ja nti sakoba no se awon haro so ne yesi kodum ja wo be ne den was o panyini ani ade no aya na nya kese asem na ye wobu on ma sabi o wo ye hwahwa na so no adwene ne nimdie ne nyansa ekita no no ento obi a wo so ento no de obetumi aka no waka ne biem se obi kwa kodi panyini a aya ye nhwe kese na Ghana for Those who know me, and it's not about weight that we used to fight fires. It's about weight or the structure. Then one of my chief officers, the late Chief Achiano, he was fatter than I was. And he was one of the best chief officers. So it's efficiency, it's focusedness and hard work. When I was recruited in 92, 93, I used to drive a fire engine. 16 years I used to drive it. And so I've passed through the mill. I've worked in so many districts, Medina, Adenta, Nungwa, Dansuman, the first regional commander for the service. I went to Ho as the regional commander. The then chief officer, Chief Gaze, for being the best regional commander in 2015. And so those things, I should rather stay focused. If you stay focused, you just forget about whatever people are saying. Be focused and you know that you are doing the right thing. That is all. I'm not deterred about what people say. No, provided I'm doing the right thing. I was your warrior chief fire officer, and your turning Kanobapa Daniela Mausi into Sapon. Empenense se wankasa otiri ho a yeyiwa yibone esanse wutini akuyabati nse wani baba ho so ne yeyiwa akuyabati style na no na apade nkyira MCO wo ho se won de wo kasa ne tiri ho pa abandada no a efiri so na no dan kwa kufu ado aban no ya kine ye baaye mempani mama ede wo mo baaye se wo moto assembly cars ne nyina o company bia private company se eba ne sen contract be na omo ne omo koye na ahwe a womo ebrichi contract no ewie ya womo de court nsamankrata aba se kai wo ho nyina no womo ton afa no womo ne ho asam ka se won beja ama court enti se sia wo ka sei se won be ya adwuma na assembly na asoma won a wanante a je se wo fa trotro and this ana se wo private no na abefa assembly ne kai na yewura koma enya adaje na SOMPA ka se di san komo ise. So during the past regime, there was a judgment debt that took the cars away. So as I speak, the cars are gone since 2018. So there's no official vehicle for Municipal Chief Executive for coordinating director. So those who have their own vehicles, they move around. Indeed, I have gone personally to the Chief of Staff twice. I have engaged the Sector Minister for Local Government and Chieftaincy Affairs. I have engaged him. Eno adesia womo apade nkyira east womo MC yera Georgia na ne koma ne kan we na wonya ka na asem wie no wa mananso na osehwe
assembly hall ho kra wo mu committee no asori bi age enti assembly be committee a je se wo mu ko hu sofo e che sofo yesrew ene de ma mo nyempaibo na mempanisi enye meeting ansana wo ma mo wonkwan na mu sofo ka se ne kra ye ses to ses a je se onko pedua bi asetena na wo ma ye meeting no. The assembly hall wasn't as complete as you see it now. So the church completed it, and then they will occupy it for 15 years to defray the amount of money they have. The assembly will have access to the facility during weekdays. The church can't have church activities, working hours. So during that period, the assembly can have access to it. So in the evenings, the church also take over, and then the weekends they use the place. But anytime the assembly wants to use the place, then they write to the church. Adesia womo apa de nchira east municipal ho womo MC owura Georgia na ne koma na e kasai enti abanya dan ya wo sisi assembly ahodo no womo wo apa de nchira de asori bi na esi o na wasan age aboso se mfie dunum je se watene kansa enti wombe committee a je womo kokko hu asafo mpanimfo na eba na esi ya ne kani eno ntina ya okasa no nsuo uhia kasa na kira mineral water ewie wokuta yemu na ye be nsen na mawo na kasa nsuo no de out of the state technology na wo mo de adandan so enti nsuo a wo a utimi hu wanim ene no nsu papa na abefo kwan so a ya dandan so yi yare a wo befa wo nsuo mu no onom kasa na kira mineral water unhye bi typhoid emu cholera nom ne ye ka ho ewo enketoa ye wa adantamu na ye wa kese afi tete adaba no ye wo bi na ye dispenser no ebia na ope nsuo hye umia ya na eba ope nyunyunu ne nyina egutu akromo umia na eba eni nti na ese unya kasafo wo mo dispenser no office bi ehia bi ebi wo ye office ha unya bi si fie bebo apa hwehwe wo back hospital echipe typhoid kran ana 0206 469 430 na one ya kasa obi si ensuo kura no wontene taste tasteless sa na nsuo tie na mmom sa aduane da wonum na atene sanote a ene wo yade uhia time herbal mixture oba pa time no Dr. Tafri Jedro no malaria dro tatahwe ene no enti yetempo no de yete anwem sa tie bia nwura efufu ye mfikyire ne ba bia pie wura agu ne yadwade nsuoi epa ntontom entonton no nso ma na ewom na wo ma no fia wo na efro wa no flos no wonya wo nko ade malaria no wanya bi ene nti ka ho na kope time herbal mixture fasipono so wo bia nom bi aje nkura nketo ano nko a wonya ni mfinhyadu mienu dia yen kamfo mma no afi wo ma akoda no fo anase wafa afura enye mma no ebi se me fa afuro kura no time ne boa me pa nanso se de be na akoda no won tumirika wo yem emmo box na bra wonya nyini yenti ene yese enom bi na wankofa asem bia ama we ya mekan e wo ba bia ye tonduro ena afi wonya no awie no wati ade no eti de aka eye homa uhia time ba mixture eno ma ne de no mpa nti be ma hu se ma no fomo a ma woni nko ho na wonso watimi aye obiri bi ye 0244 417669 ena time ne TIME ba bi etonro bia ebi wo awie wo mukutaye mu ena ye be nsem na ma ye kwayanim ewo kasea no so na ye de ni echiremo ewo aboso kan spare parts dealers association no wonom so ede emu omo de krata tintintin bia ba na full stop apostrophe anasa apostrophes ene commercial hodo ya chese wo mu no setie nie echense ye rato forcing the first time odi rem wo brahye bedwam na wode wo men ye sikasem ho ensem ne akomabon nsem no etimi aba betudwa na de tietia bomu a ene se wo mo de krata ne ba bonten no titreni edema ekuei eye onmonyafo Henry Ochi Jr. Wano so akasa ewo krata ne mo ekyerese wogina ni kuo ni nyina na mo ede abasobodie ede ma chairman as president fufro kra ya wayi no se wo metena eye guta akonwa no eti na wo kyerese ye Ra Clement Boateng ba ye ade a wono so no eye se wonom ehwe no mo de sa abasobodie wese ni tiri kwansem wese eto ede ma no na ye Ra Joseph ewo ho no Joseph Obin ewo ho no ade a na enema bi ekoso no wani enje ni nyina ne se aboso kan spare part dealers association se gutekuo no ekọ enhyiamudie bi krampo na wonfrɛ wonom wo kyerɛ se tikro we no eya na enko agina menko bitirim so no eya na eporo eno ntine ba sa no wo dinsie kantam ka senya ade a wonom so wo de wo mu be fole eye gutafo wonom nhyiamudie ene wonom enema bi abom na no mo no eno mo kyerɛ se sabre ya Ra Joseph Obin
wonti adwa so biem na ne bre aso na ofoforo na eba bedi ade no na ewo se ose wokwasea na se bia so won sesa na adwente no wonom ato ne badada ne nyina gu nchen de wonom ho eba be hyeguta wonom so emu biem se be ya wone yoye nyina mu no wode won ho ebetimi aka ho no wasere nkabo mu ene kro ye se emra wonom so adwumadi nyina mu na entimi emo wose wo how dodo na no na wonom efam de na so ogidi ye se Yebua Clement Boaten bra wa ba se president de maguta no wo behwe no watoto niema na enema bi a enhyeda enkoye fama wonom no wasiesie na asomdwe so no aye ekuo no edea wosere se omunyina hwe na wo makro ye no eni ehim na afen so nkabo mu ene adwumaden so no wontam enfama wonom bo se be ya ekuo no ebetimi efra adomo na akọ adomo ensem wese nyina da Yebua tachi ado ya wono eyenkitawode bofotene de ma abaso kan Spare Part Dealers Association no ena nensa ehya se abusia yenhwe entoa ensem no so emfa emamo Awosoya toa ansam no aso na gomwa nkwantanan ana yadri eno gomwa East Mensen mu wonfinfin mantem emu womanfo ye wono mano dem papa ya won musu mu kire se wiasim obi esu nani wa na omode ne de nyame anim ni enuoma nkoyie kura na mpuntunyuma abo won mu a se de sabio joso abo akokọ ama ene ajanan bia ya won so won ba akokọ to so na wo mayo mu yie no eno so ya abo won mu yie pa anam so ama won de adesrode ato Ghana ban anim se we de mo sere mampanyina dankenya mampanyina djuma anka na tete no wana nkeja wo bi kan was communal labor na ko bi adim na nana no dim na fe won makwakobo se ne ye be ya amana no wo bi ya enwo betumi akomu bie nanso na yese ne yoma asesa bibia ye gya ma ban enti Ghana ban meboa wo mo na o mara mesi agya na bia fama wo mo se ne ye be ya wo mo so betumi akoso ama no ayeji na yama ne boni kwaku adema ebo moden ene kromafo ne bi edi nkomo sei enomo ne yechei Eye baby anye ono ha he jana do no ha he pa ara sentu kopo aya amato ma fe no kwa akwa anye wa atoto achenchem na wa anya atum na wa ato achete afino do ekwa hu mesi ya woso boko wa jana na ma jana ya blanca sa ya bre ene we nsuo no so ya tumuku na ya to atni dia nya kra tumuku tuso e bia be won se anye problem dey wo pa since over the time no me company be toilet this year. That is 8 years in. You Zabia the guy is soon a man for toilet one and a general day. The Asura, the dear benefit the ground walk toilet to the best rabban. So then you know more. Toilet, maybe to come around to a man and cry and go to a boy. Na anwachu no ana yene odikro ye wogo mu ankwantanai na na obrika fo kwaku jebu wana so akasai ema wode adesrede atudwase Sempempe adikasi so ha toilet ewo ha mo asai for the past 8 years na NGO fibri ebesi toilet ewo ha mo since then no omo ejaiko ye pusu aban se imponanka yankase yemfa yes campo into aso no omo citizen omo ne sa company Asia ansa na nsi no how kase pa ye na me toilet facility and them said toilet and yenti mwapra like nkokote omonai ekosisi na once na so etum like anya I was not just saying no nti wodi kro yo go mu ankwantanan na obrika foko ku na ete se wo sra ban se won mo janan no be se emfinhia nwotwenie asai ya wo munya ba bi nya omu 90 wo mo sra Ghana ban se ejanan bia o mesi bi emfama wo mo ene ma hu ne se wo man no akaya nkakra esanse kane no ane yese ye bagye mbre no kra yekobo tiefi no ema de ne abo mema de na ye wi akenkan so kama na wo moko ene ye de bibie ekwohya aban na nsuni nyina mu no wo moka ho bi na aba ne sa na Yebua miracle aboaje we kane presidential staffer mampene Akufo Addo apenso na wono akure ya nso no Yebua adaji Mahmoud Bebe Baumia ne campaign team no woka ho na wokọ tano atifi ne na afa ho nso a wabọ ne hompem wo mpotem ho pa na pani na ekasese wose mampani John Mahama ne maye tosumieni no wose wo the lean government na eba na chese amanyofo ne yekuma bi na obeyi won na wo de wo maye adwuma no bebre esansa abandada no eyi bebre de wo mo ye adwuma kuma bi ewie no na o man ne deka na Yebua miracles aboaje se
we eye kotomame hoto agro eno so agobone se mampani mahama kase wo the lean government na eye adwuma oboa presidential staffers no a wo mo wa bankese bebre dodo na ye deputy ministers na eja wontimi nka ne kese ena wa hada de lean na ba be ya hwe ni wade ahye na wode a kire na emom ukwa akire hode a adwuma no wa biem pa wontimi nka nipa dodo ewom na onya adaje bobo so kire catch up say who for the ministers in those no to get so in jomo mo ba here no na 156 ministers and na peer omo ministers in deputies in presidential staffers me na be presidential staffer and Akufo presidential staffer will level a deputy minister obi a be share no presidential staffer bia no or deputy minister Ketia Noje deputy minister Kan Noje deputy minister security Noje be a deputy minister no na be as presidential staffer me here and into miracles aboaje na ekan say wono na nado penso no presidential staffer enti say ka presidential staffer any deputy minister akatua allowance ni nyina aye pe enti mampani eka kire say the lean government na ye na presidential staffers ne yedodo a no kure bi enim ye to so ewo ye Kennedy akompre kwa Japan kan ase central mrashe bedwani ne campaign team no emu na wo hwepanyi pa ya wono ento abono won ma wo mu ehwehwe mu nyina ye ni nyina no otua won ma no a eye yewura eye keke sapon wade nsemo atudwa kire se nipa bi kikase yewura Japan enyo obi obetimi adi mampanyi na ne hokrompo nsemfata na no se de chese yesifa no wontimi meye mrashe bedwani anase bia wontimi emmefri se di bre no enko eye mampanyi akonwa edie ho na no oche ne se na hwan ene ewo ne so meye mampanyi wase awia so when experience eno any good master no se wonyanya suenhunu ewo abrabo mu a eno ane se wo ko wanim no wanya mpuntuo nso ene a kyerɛkyerɛ ya obetimi di akyerɛkyerɛ ho ama mpuntuo no watimi atra wo nkwa ban mu ama na so afoforo so na wase ye pe obi pa ya obetimi abekita frank emu ede ama MPP amanyoko no wabra bosumi wasi awie ye wonom ekɔ abato so akɔyi sa panyini dia nanka yewura akompreko Japan wo sa ne ho na wakɔ akɔyi dia yenkɔ enkotie ne nkyeremu ewo ensem ne ho ensi asemra saa bibili de afane ne yewo no se president me yewo me ana menwuno kantan me krom bi posoro na mnim se me koso one intimate president se ne kra yeso di 30 years ya dwuno ho betima be di president ite no kra de me na nya de a ha me ne wele ka so ne kasanye na otu me medi watem wo ba be di matem e depend on how mo treat ni pe bi obi o kasa no kra mu ntie na ma de si ba bi Kani Tibre Kesemi Chief Executive Officer de Ghana National Petroleum Corporation GNPC ya wasai senior campaign member de Mayora Kennedy akompre kwa Japan no Dr. KK Sapona no disem na etwa egu ye na ye ka kire waduane ho nsem na nsen enkoye wonsan no mo anase bia wo ye obi a wo ye restaurant nsen na se enema bi ya tete aka kire wankasa patronage nse na esi ba ho no nkofo ntimi ensa ema wote se kane ne dia na wakwa hwe onga kire kwan ma me nsa no boafo beboawo ama won so aduane biada wo ye nan biada wo pese wo de ye waduane anase wo pese wo che ho no me pacho eno so ho de ewo wontin bo maden adwaman so okwa wo se wo pe onga aduane kro na de yokro potia wo de kwaye no ka che nipa na wo ton no obepe bi de amama bibia so atimi akoso ye ewo aduane sem ho FDA age adwatode abomunti no ya na wakohwe bi akira kwan na atimi aboawo abrebia me ka me si ye didi na ye numu inframa ye ho me ni nyina no enyalewa efa eno nti na endpoint homeopathy clinic wode homeopathy kwan so esanyalewa hodo ma ene mema enyale nsa ho nsem nyina da na bem na ebo eno nti bema prostate ho nsem na nsen enkoye bi krampa de kagita na se raba ato bema mukwai achia emuye esrabebo nyina de obehwe na watimi eye de efro wabra wonnuro no wotimi ede aka wo awo ho nsem no wotene tew ene ne nkwochinchere na ehwe se bosumi kakra bi obehu se yefuno no betimi afa bi no wawo afa ho ene obama oni je nso awie opeye wonam nyina no ebia ho na makwa ne mu bi na ateche ma mesro emfa wani enkyere babia shell signboard spinters kwa no so akra ha na wonsa ebeka endpoint homeopathy clinic anase bia kronoma bohia komase ne nkwado wono so wabone sese ewo ho obetimi afred doctor wonka sem ha massage ho nsem nyina da wobehwe atoato ede amount ewo 0244 867068 0244867068 and also 0274 234321 abusia yenhwe na yendo ensem mu ensuko wabra yeto aso amamu
I was say to some so na poya mantamu. Regional Youth Organizer Ayora Richard Etonam Nyako and now when Yamani Boni Kwabina Quatrache and Komoyi, which rooms are by Batana Konyaso Abusume, Aya Feko and then and Naka Cry Dianui, while Bomodi Papa Pantiam Penenway. Gana by Kodia Wako, Ama Wamino Efratumu Aquatumuno, was he Yana Sasubia, Mienu Anami and Sa, Amo Batana Konyasua, Ghana and Sakrabem. We share Senior President Mahama started year no we take over power na baby a debt stock and now it's getting close to 100% and so she say pa any CD more dinty debt stock at me by as low as 50%. Taxes are hodo now aye coming amane ma bo nyina aye din e mabu and what you know what the other Srodia at Amanyofo nyina anim so obasra da bia Ghana dri yenyi aye corruption some in free akwem. 366 days of great relief to the Ghanaians. I can't wait to see the next 1 year and also so freedom wa edebeba ni padodon. President Mahama share but the year 2026 Ghana will turn into a construction site. And indeed, utuka na namwa. Senye road and the year na ya dying and yesi. Ultimately, I feel so confident as an NDC youth organizer. Yede aba papa aba. If I tell people before nankasa dia downstairs. I was away a Poyamantemu Youth Organizer, and yet and Cano or Richard Atonam Yako. Now, Manaboya Manabonio to and Kerfra Poyamantemu Quabnayako, and a debasum year General Sonia Italian Hotel, Yaba Cassiabontoso, Edeba. To me, Jenya, ba any betchemo, and not dear bed action. Now, so, we bit me up one manena pomodi free no more frasi. Yam vita, the milk pap peppy, Minuchi V, aye, ye, unquada, etiania, a day, na a modia, a woman of one more fra pomodi. Anio, in penny for swinging, chopa. Mawobano a pomodi, free no more frasi. Yam vita, go on, do, baby. Yamvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a Jedi in Kratoyatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN says a prostate. Na baby, omutibi screening. Emma Huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the funny premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer quaquisia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any a bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mopa war. A Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anase bia wosha wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate dear. A Endpoint Homeopathy Clinic. Kumase ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewa konoma boy here. Ena akra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewa spinters baby. Friend share signboard no. Udru na ubusasa wope Endpoint Homeopathy Clinic. Wobia ebetro. For Endpoint ewa 0244-867068 and 027-4234-321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufu. Era me pacho brana me hwa de wo bagi. Bra aden enen so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244-417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa se na nananum se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esi nananum dodo so. Se de na dodo bua ma nananum enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune
support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 amenya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratwe yi atom. TV Emma Akatuapa. Nokre Emma Akatuapa mpa busua ye kwakowie kase no ewa amanone. Na mampani America mampani Donald Trump wokokochi Venezuela mampani Nicolas Maduro de kokoshe New York ho a wode no kokogina court wa no ya na wo hye drug trafficking wo ye ho adwuma eno achi ni dwumadie bi a wodi nsukura na moamamu panom na ho ade no. Enkomo foforo na abobọ edifiri ho eba. Na weye opposition leader wonde akura ya chinatum ewo Venezuela ho na anu ya na eja wo muja no na mampani Trump akwakochro de ato ne X ho eni Facebook se wa hwe ho mebeche Venezuela mampani no wonse mu ana wachi mu agum nyina odi huhu ama yejeja mo na no an opposition leader ne ba wakasa ho Ramon Guanipa ne papa ne Juan Pablo Guanipa en wo se nipa mako ahenwotwe ene yachi wo mo saafo ni nyina nso odin wo mo wa aman foforo so na emu aduanan pe 40 ena wo mo agya wo mo a mampani Trump de ete ho na o kasa na mebeche Venezuela mampani ntini ye agya wo no ma wo ntratra se ma bi anyim no saa na ba mu an kan na mampani Trump so we friend big way enya big push big way ya wo de fa ho ama wo mo asabi yachi wo mo agu nedua fie ewo amampanimfo bi nsem no saafo ni nyina yejeja wo mo nti na no a bosumi de tosumi ensa okofa ne firi Caracas edne ko New York no ase eno na boapa na George Rodriguez ninu ya na sese wo hwe akire Delcy Rodriguez Venezuela National Assembly leader eno wo chese no kwasem ni ebehia pa sempanimfo be ye ne mantentem na wo mo a ewo wo ne duafie ni nyina wo mbejeja wo mo sade beye na wo mo mpanin so wakodi America no wono so mbeja no boko ya na hunguo ensu anase engunsa na emu na lawyer Rocio Sam Miguel wono ya wo mo ayeche wo mo sie ni bia ofiri Spain wono se yeja no enti ase ne de no apopia babonten pa amanfo ka ho nsem se Venezuela de sei wo mo ya amanfoforo so adehye a yeche wo mo sie no yekoche wo mo mpanin ti wo mo jeja won nanso Remongo anipa se nokure bia anim enti mampanin Trump ntena ho emma mampanin fo wo Venezuela no enya ne korokoro da dwon na nipa ha nwotwe aduanan pe na wo mo agya won eno so ne yegina na awiei dumienu kase bo a ye de beso mo no ye bu na birim na ye de asie awosaya de sedia na yeso akoye ne amode ye de hia na wiabrei ayeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten menimenu abema triple man ajapia APAM DADAA ene yabere wetia Oheneyere mame ekua YEBOAA esia mabronya yesori so ama mobro wasem eyobi asem dwumedie no abawa kwemu to me,